Bamba for Yamio as a danke. Yeah, Madonna, oh, you mania, Mama, when you do me, Asidonia, ya de mawe, but you I didn't tell me about my you know, the Mini baby, me, you are ya, don't remember where you know. Sonny to me, I know Yammy media, yes, I will. When you know, you may be Yamia. Oh, somewhere. Oh, Joseph. When you may be,
Botano, we are what do fair. When you make what you have, Botano, we are what do fair. Botano, we are what do fair. What you have, Botano, we are what do fair. What you have, Botano, we are what do fair. What you have, Botano, we are what do fair. What you have, Botano, we are what do fair. Abutanya ya jiri Botano, we are what do fair. Abutanya ya jiri Botano, we are what do fair. Nyame wone me badi Botano, we are what do fair. Nyame wone me badi Botano, we are what do fair. Nyame wone me badi Botano, we are what do fair. Abutanya ya jiri Botano, we are what do fair. Abutanya ya jiri Botano, we are what do fair. When you body a potato, when you want to play. When you body a potato, when you want to play. When you body a potato, when you want to play. When you body a potato, when you want to play. What would I have to potato? When you want to play. What would I have to potato? When you want to play. What would I have to potato? When you want to play. What would I you do Botano, when you want to go. When you body a Botano, when you want to go. When you body a Botano, when you want to go. When you body a Botano, when you body a Botano, when you body a Botano, when you want to go. When you body a Botano, when you body a Botano,
Aidikano ehohoro asafumano ena ko na ofa empopa ho de chichi ne ho so ko na afa ohwie ensuogu biaresan mu na ofiase ehohoro na suafo no ena ho sa enti emra amene pani marker ni mpanimfo no ebedu ye no yehwie ensuogu dwase which is bucket ampa na afa yefirase ehohoro asuafo no now na yebinum ama se ye mpanimfo yi ehohoro asuafo no now nanso eye posha onyame anhya to ho ama akristofo anyansomfo nyina akwadworo ne edi hanti enne asofo abaro enyo ofiti ya osibi koji communion pepra no akọ na empo onyame ache ye bra yengi communion sa entina sabri yawaha kenkai na ode empopa ho a ode chichi ne ho so no epopa ho na tawra edi achichi ye ho so no ye pepa mo na ho ena obedu Simon Petro so enti mina odi Simon Petro so no na ono de o se no se Ewurade una wo me na ho yi o ka che Yesu se oh Ewurade enti una wo me na ho yi na Yesu kan say Yesu bo ase ne se ni ame ye unim mprempren na akire no na wo behu na Yesu kan kire Peter say Petro wunim na mmom akire na behu ko Petro se ne se me ma wo horo me na ho da no say oh master me na se ka me horo na na de wo ye de me ma wo Yesu me horo me na ho ko so Yesu bo an se se ma horo ho a yes na uni mafa adofrenom ene da ho no ana me se
asɔre yɛn kare na wokɔ asɔre ba bi a wote ha Yes. a wokɔ asɔre a ɛyɛ True Faith Church International wokɔgye communion a ɛkwan bɛn ɛna wofa so kɔgye obi akɔ wakɔtwa bɛ aba na ɔba nyinaa na ɔbɔ Yesu nsamrane Yesu wawiyɛyɛwo asamado yɛnkɔ ankamɛkɔ akɔgyawo hyiakai aduanaba hwɛ na ɔde akɔwura asɔre dɛm Oh, bomiye. na ɔde kɔgye communion Pa. wobɛdi fadi fɔ Yes. enti ɛnɛ a mɛka asɛm yi ɛgyem asafo mɛnko ɛna mɛka kyerɛ wɔn Pa. wiase nyinaa ti wu a wate na wonim sɛ wokɔ communion a wonyɛ nsɛnkyerɛnne a Yesu maa ɛyɛyɛ wadi fɔ kɔ Yohana Sempa Tidumiensa enchichemo nkron Simon Petro se no sɛ Awurade anya me na ho nko enti bita te saa no ne yɛmo hye pa fi sɛ no ɔgye wɔpɛ nkwagyeɛ ɛne ɔse Awurade anya me na ho nko sɛ saa na teɛ deɛ nyɛ me na ho nko na mensa ho mensa ho ani mitirim nso ɛne metirim nso bi kɔ Yesu se no sɛ ne ɛwadware no ɛna Yesu sɛ ehia na dwareɛ oh Simon deɛ wadwareɛ no ehia na dwareɛ ye ne nan ho hohoro adwareɛ no ɛyɛ asubɔ yɛabɔ w'asu ɛnyɛ dwumbene adwareɛ no yɛagye asubɔ daa yɛdware enti deɛ aka no sɛ adidima no nsɛnkyerɛnne no sɛ ɛsɛ yɛhohoro ho naa ho ansa na wakɔ ho na ne ho nyinaa fi yɛn nuanom muslimfoɔ nkramofoɔ ne ade amadiafoɔ ɔmo kɔfiri nyame a na yɛahohoro yɛn naa ho yɛde agye sɛ yɛba didi ma ansa Amen. hallelujah Amen. kɔso na mo ho afi yes na anya mo nyinaa na hyia yɛhyia mu yi mepa akyɛw sɛ wowɔ mfomsoɔ bi a obi wɔ mfomsoɔ bi tia obi a mpanimfoɔ na sam ha bebree no Yes. bra bɛfrɛ no ne kɔka bɔne monka mo bɔne ansa no mo anya nkwa Amen. adwontofoɔ momfa ma me na mentoma adeɛ enti mesrɛ wo mepa akyɛw sɛ ɔne obi wɔ asɛm a bi wɔ asɛm tia wo a na waka yɛyi natɛn monka mo bɔne ansa na moaba Awurade pere ho Amen. hwɛ wei ne a ɛwɔ hɔ no ɛnyɛ sɛ ɛsisi hɔ taa kɔ Pa. ɛyɛ Yesu Kristo mogya Yes. a wate ho prɛ ho Amen. ɛne ne nipadua a yɛahyia so a ɛne yɛ aduane Nokre. ne nyinaa da ne kɔ honhom tebea mu Yes. enti sɛ woanka wo bɔne na woamfa kwan papa so ama ho a ɛbɛdi wo dam me deɛ mahunu bi me kuromfoɔ nso ahunu bi so Pa. obi kɔ ho ɔba asɔre no obusae ɔm sɛ o wobɛdi a ɛnyɛ wo hwee nti wotumi di na ɔsɛ ɛne ɔbɛdi wɔno nso sɛ na bɔne a ne mu apakyaa ɔdiiɛ no afei wɔnam a ɔsɛ mahyi
Enya grow. Yes. Hwɛ, ye kwa akomadan. Ye ma community owie si a. Na obi a ye se Paul dia. Ensum na nsum na aka ho. Ogina ho pintin. Ese me ka eye bibiri na me di mo adanse. Kristo ma enti ase da. Amen. Ko John 13 verse 11. Na onimnia obeyi na ma. Na Yesu dimnia obeyi na ma. Wendi no ka se enya munyina na mo ho afi. Na mo nyina na mo ho afi no. Koso. Ana owie won na ho hohoro. Enti wo a wo de bone beba abedie no. No ayi Yesu ama. Enti owie won na ho hohoro. Na ofa na tade Eno ofa na tade na se de. otena ase bieo no. Ma fa ma tade ahye na mpanimfo nyina so ahye won die. Na otena ase bieo no. Na otena ase bieo. O say won say. O ka kire won say. Mo hu ni amaya muyi. Mo hu ni amaye muyi. Die Yesu Kristo e kae se na ho a o de to ho maaye. Se de yen. Mo de mo fra me okyerkyerefo ne awurade. Mo de mo fra me okyerkyerefo ne awurade. Na mo kan no kre. Na ye no kware ampa. Na meye. Na meye sa ko. Afi sami awurade ane kyerkyerefo no ma hohoro mo na ho a. Na afei sami awurade ene okyerkyerefo a hohoro mo na ho a. Na ese mo nso se mo hohoro mo ho ena ho. Amen. Amen. MC hohoro no obi nti ase ahyekire nwie. Opa kurichiri twere fato. Na boba no a yeretu nsuo no mu. Enye sika ye kwa baabi amanfo se obia hohoro ne na ho a na yaje no sika odi ato bucket no mu nam si dabi o Dabi almost a quench. Aye boba na di tumua near the akaya who nipa dodo. Nimdia awurade mai. Hallelujah. Amen. Ko Yohana tudu miensa enchichemu dunum. yes. Na mama mo se na ho se Wo se ade wo yi a ono Yesu Kristo ye no. Eye se na ho. Said ye Ghana mo 6 March. Edu ho a entwam da. Mu celebrate said ye se. Enti yen so ye die ni. Ena ya ba hai. Ena ye na ye kai awurade ni wuo. Enti ye brenya ye mfa ho. dabi o. Mu tie ni yo. So ho. Ya na obi nti ase. Ena Good Friday. Ene ye Good Friday. Yes. Easter. Easter. Ye die ni ne. Sa. Kosoe. Na mama mo se na ho se Wa maye se na ho se. sane maye mo no. Wo ti se ne ono Yesu Kristo aye asuafo no. Mo nso monye sara. Hallelujah. Amen. No kwari gidi asafuma. Yes. Ko. Dunsia no. Enokra me se mo se Eno kra me ka kire mo se. akwa ensene ni wura. Akwansin ni wura. Na osmafo ensene ni osoma no no. Ene osomafo nsin ni osoma no. Se munim we nom. Wo se ye ni mu enum. Na mo ya Ne ye ya. enhira ne mo. Aba bonsem shawura. Bonsem kese pa. Enhira. Enhia ne wo se ene woti apata yi ase. Amen. Na woji communion. Amen. Koi. Enye mu nyina ho asam na meka. Oh, na nyemu nyina da. Me pa wo chewo. Ise obi omu a. Na yen ye bone ka no. Enye feri yo. Me se ebre no enya nson. Enti mpanifo no dos. Yes. So obi ne ko ka kire no. Emfa memenemfe emeji. Ampa. Me se so de amemenemfe baji a. Eboebo anu a anhwe yi a na yare ye de beto so no. Na se urade ntie mpaabo. Yes. Ese no tie o. Koso. Na me de
minimum one ya mapa won Ko. na eye na kyerɛ nsɛm no agba mu sɛ nea odi mabodo no ana wama ne nantin so atia me. Yes. Afei mesemo ansa na ba na sɛ ɛba moagye adi sɛ mene no Sir. ɛnokora mesemo sɛ George Mabodo no kan tia wasa. nea odi mabodo no ana wama ne nantin so atia me. O se wo bi aba ha o be gi abodo yi bi adi enso we ni Yesu kyede me pa cha won kwa sori ni bia anyi bi ni bi se wo ni se boni bi wo mu a wo de ye de ben wa se de ya na sori for kan Men said. wo se men se Men said. na ja na wo so for de twem No correct. koso Afei mesemo ansa na aba na afa me ka kire mu ansa na ba mu se na sɛ ɛba na eba nso a moagye adi sɛ mene no moagye adi sɛ me Yesu Kristo mene no kɔ nokora mesemo sɛ ɛnokware me ka kyerɛ mo sɛ nea ɔgye obi a mesomaa no no ɔgye me obi a ɔgye nea ɔno Yesu somaa no ɔgye me wagye wɔno Yesu Kristo na nea ɔgye me no na deɛ ɔgye no no ɔgye nea ɔsomaa me no na wagye Onyankopɔn so adi kɔ aduonu baako no Yesu kaa saa no ne ho yiraa no honhom mu oh kasa na odi adanseɛ sɛ kɔ so nokora mesemo sɛ mo mu baako ɛbɛyi me ama. na wonim dedaw Oh. na wohunu Juda sɛ bɔnoma bi wɔ ne mu ɔse nokorɛ meka kyerɛ mo mu baako bɛyi me ama hwɛ woba asɔre deɛ kita wo deɛ woyere de yɛ nyankomade ne ohumfi ati wo mu nyinaa nyɛ sɛ Awurade hu ne yo wahu wɔde Juda se dane ɛnante mfinhyi ɛdɔɔso ebe ɔma ne yɛ ne foto samfo Yes. so na naano edu baabi no ɔka kyerɛ suafo no ɔsɛ deɛ picture Juda ɛyɛ no yɛsɛ mehuni da biara kakra yɛnya no kotokuo no mu kotokuo no ati adeɛ no bi de akyie Yes. wɔn nso so sɛ woyɛ saa asɛm daa so hallelujah Amen. kɔ ɛna asuafo no ahwehwɛ wɔn ho anim ɛna asuafoɔ no hwehwɛ wɔn ho anim no wɔnhu oniiko a ɔde no wɔn wɔ niako a na Yesu ɛka ne ho akyɛmi na asuafo no mu baako a Yesu dɔ no atwere Yesu kukum na asuafoɔ no baako a na Yesu dɔ no na ɔtwere ne kukum ɔbɛn no ɛna Simon Petro ebu n'ani ɛse no ɛna sɛ Simon bu n'ani ɛse no sɛ ɛka kyerɛ no sɛ nyane deɛ ɔbɛɛ wɔ bisa no nea ɔka ne ho asɛm no deɛ ɔka ne ho asɛm Simon bisa no mam enti ɔpa twere Yesu kukum ɛse no ɛna sɛ ɔpa twere Yesu kukum ɛka sɛ Awurade Awurade ɛyɛ hwan ya ɛyɛ hwan ya Yesu buae sɛ ɛna Yesu buaa sɛ ɔno ne nea mede abodoosin no bɛbɔ mu mama no no awerɛhoo Pa. na gyidifo mu anyade Yes. mekaa mmerɛ bi a mene ne nua late Don Osu akyi a watwam yɛkɔ asɔre bi na yɛawia mpo na abɔɔdoɔ no ɛsi tebu yi a te sɛ yɛwɔ anim na ɔsɔfoɔ no ɔduru ho a na wabom na ɔde abɔ wɔn na ɔde ahyɛ asafo ma no ɛnokorɛ ɛnam sɛ tiyɛ koraa yɛte yɛ mu ani wu Yes. You know, man. so ɛnso wɔde maa wɔn nyinaa ɛma wɔn gyidi wadome wɔn Pa. Yuda nko a na yɛn deɛ yɛnyɛ mo saa hallelujah yɛde mo bɛfiri kronkron yɛ ɛkwan so amen hallelujah Amen. kɔ
na odi abodosin no ebo mu ma Judas Iscariot Simon ba odi abodosin no bo mu ma Judas Iscariot Judas ba no na entemu ana na oje abodosin no odi abodosin no eno chi no na Satan ehye ne nimu na bonsam wura mu enti da no aso dem ho me kan say mu nyina bonsam wura mu enti ne atwaman patapasem kronosem pa ntokwa yes atiegu ons ene ye bae na ne won kanfo ye akanfo ye papa ana wo refi emrantie pa akintin kram ne mabawa na mo di nyame asmat ti won akrawo abuse bonsem she urade bonsem se pa yes kana odache yes yes and I know baby and ye shia near ye shemu assembly my back more bow and why M people or say and no crack a press for near Suya for I found one bet me at your man so dear Nanso Brabon any dear Jim was off anya mo asofo yi a ye be ya mo adawro ya mo moye so let us say a credit my pa amen enti yesempa amen ko ana Yesu say no say ni awo ye no ntem enti Yesu ye onya krodro no ka che Judas say maramfo de wo ye ntem ko na we die woni ya wote edidiye no mu biara anhu ne enti a oka saa e kire no na aye wo mu nyina adwen kese na o monti ase kosoi na ebinum esisu se Yuda ekura kotokuo no nti na bi isu se Yuda no ekura kotokuo nti no na Yesu aka kire no se Yesu pese oka kire se kototonia mamre esi na afashe o fan ye afashe ana se onfa biribi ema ehiafo ko ana oye abodosin no onti wo se ye Juda di abodosin no pamcho Yohana sempa tidumiensa anchichemu aduasa ana oye abodosin no enti oye abodosin no entamwa na ofi adi entamwa na opue na eye anajo dabi shoyi na eye anajo okase na aya no parisho na eye anajo hallelujah amen sem shawrade bonsem kese pa hallelujah onyankopon amaya kwankyere papa e wosun yi mu a enokre wanko heaven a de free wara enti na ye ya twentwen no enka wia no aye bae no ke wo ho kwan se communion ni ye de mama pa aja oduma ni mai ka ba this time crank komada kawada so nenso enya akwankyira awurade kyerɛ yes dewe o na eye anajo na ya najo entimi nduanom asɔfo mepam kyɛw yɛde asɔre aba ha yi sɛ wosan kɔfa wachi a ɛnyɛ kyiwadeɛ so efi ɔkyerɛ kɔ no sɛ mumu bi bɛma communion ho a momma na nadadwo ɛna maka kyerɛ wo yi obɔne su ni nkatasoɔ na sɛ yɛ na wie a wasɔre ma no wapira wo awurade nso ɛne wɔ bi ka na mepɛ sɛ akra nyinaa nya nkwagyeɛ enti monyɛ na nadwo mae excuse Awurade maina anaju deso mo anaju brano ode mfiano ande yeno wadeje ma masaya majai mamwo niseme masida bia
Yes, you know. Yes. Ah, odoye. Pa. Media mewu. Mewa Jimmy Mine. Mewa Jimmy Mine. Mewa Jimmy Mine. Obama na ka yo. Mewa Jimmy Mine. Adisi moja yo. Mewa Jimmy Mine. Ahiagu ama boni fafire o. Mewa Jimmy Mine. Mewa Jimmy Mine. Mewa Jimmy Yes. Ana ofi edino. Yesu kan say afi wahye onipa bana na onyam. Ah. Na onyankopon nya ne mu na onyam. Onyame nya ne mu na onyam. Se onyankopon anya ne mu na onyam. So onyame nya ne mu na onyam dia. Onyankopon so abehye na onyam na nkasa ni mu. Behye. Ono onyankopon na onyam. Na obehye na onyam entem. Ko. Emankuma abritia bi na aka ana me na me wo ho oba hwehwe me sane a me kam che Yudafo no sane a me ko ho no mo de montumi ema ho no. Yes. Sara na afa enso me kam akire mo. Amen. Adofnom yenyade papa Krontofo man ye to aso Krontofo me di kan eti edu baako ti du baako chemo aduenu nkron chichemo ye aduenu nkron. Yes. 1 Corinthians 11 verse 29 ko tentem na de odi na onom sade ense no wo se wo a wo bedi na wo benom sade ense no odi nom e de atemu ba ono a ne ho so wayiwa si abasa ko efi se wa mu nipadua ni yie na wa mu Yesu nipadua ni yie ko wenti na won a wo ye mmere na wo ya yara pi e wo mumu enti sikiti ameka kire mo minu ya no masofo enti na won wo yare bebre e wo mumu ene mrefo e wo mumu bebre e wo mumu na da bia moma ye difue atiem tiem mo sempa mo je correction mo to aso na bebre nso adeda pi nso awu waje comedian no sade ne no akowu koso na se yehwehwe ye mu yie a senka ye ntimi hwehwe ye mu yie a anka wo mu yaten anka wurade mu yaten na se obu yaten a nyanka obu yaten dia awurade twe aso na wo twe aso na wa mu yen ni wiase ne fo na wa mu ye ni wiase fo ko Krontofo medi kan ti du baako nchichema bia samiensa no enti menuanom enti miduanom mu hia mu se mu bedidi True Faith Church International. Yes. Se mu hia mu se mu bedidi na mo baba wurade pun ho a montwentwen mo ho montwentwen mo ho enti na ye twentwen kakra yempenfo dile ofie
Say dear, you didn't say Obia or ha. No Bia and Swedgy. So when you need ya, tea were chilly. Yes. Munkuto be na monum. And you be torn at the annual hop. And son of a deep communion. If he said, may catch her say, she deep communion via. Wouldn't be quitty at the Adibia Pim, George Chanapa. Into a full swan, quit you and son over. Yes. Yes. Na se e kom de obi a se kom de mumu bia manu ni di e ofie me na me kai Dabi. Thomas Bible Dabi. Yakopon asem yes o fiti pa na so de hinta be pray kure kosoi na mo mesiam amenya temuo na de aka ne de ya kare de me ba be hyehyɛ amen amen bonsem maurade Bonsem kesiye pa. mama me jomba ko wo ha what you want so obeka se what you want no ada Yesu mwe na zinide meja mama bwe. Misome mo. Adomwe. Misome mo ni dadwa meja mama. Misome sorry to me. Yes. Amen. Power. Yes. What sorry? Wonderful. So we yan sa pa. The believe in a better one. The deep for the bar. An answer for the bar. An answer wow for cathedral. Not good enough. Ukoto na bompire. Jesus Christ. Now what? Yes. Amen. Why you be sad? Okronkron yin otumi ade nyina ye Amen. da jani asumdie hene Konkron. brobodi ono obo soro bo asase ebo mu abodi nyina Amen. na won pese e be yira de baba ne nchen Amen. kwaji enti no onfa we so Amen. ehye ma na yetimi akone puna amen Amen. Asmafo ra yedi bibi shaw nsem ano wa ye wieyo yeda wasi wa ye hewdin na onyam se wona madoye so na mabofo nsaso abedi dwuma ya mayen amadwumade na kwawie ya asomdwem atwere kase nyame a yede ofra yede usane entidodo a wode yen ba ye nyina fa yen kuduru yen trabia asomdwem se penimpa te enka se obi adura o awurade yemfa wona asieni yana awurade Yesu onyame ti asefo ba openya ho me da Amen. Yeneja wasro. Ode wote. Ebra. Openya wasasi so. Sele so. Ayede. Afaya akafiri. Sele ni fio no diaka. Vai consumir. Yefiri bonim. Na ona ilie. Eni ahoden. Eni enbonyam. Eyo diada. Amen. Chamiye
Ono asundie Nyankopɔn a okutaye mu awiane anadwo ona nanim tienkyerɛ adesire biara okra biara de ba ha no ensi ni yie wie ni yie dudu aba nyina miwura misrew fa obiara duru na traye asundie mu Amen. Awurade nwɛn mo ɔmɔ mo ho bai onhyira o my Ghana onhyira gidi wiase afa na nyina adom nti amen. Amen. Amamado